Ebewe nso what asori bamba no abusa onye huse enye busa se ebewe what pe na se disua be pai amafo edi machi ne bi kura kutukuo bi kura kenten minim de ekura won so esan se ebiri bia obehu se osahene mapie bia no eye dane a ebebeti atofom na omsesa di gum ma ese kurutwa amansan no di machi a osesa na nkum kwa aha ebewe what pen maka wansem ba na so man fan sisu bio fi sebe no de ba ebekuo no a efre na hintabe sa hintabe na mabodi no oyi obi aye uko school ewo legon enfa oni school bia ko bia sa be na ebodi nse hintabe no unya bi ade sa sori ba me nkoa me ho ani mi team a ye de be nwoma na bremu no yegusu o na mpanifo se enkura dudu otubon a eno ntimu de mo ntwa mekere ba bedi hu komo yiye enti na aba ne sa nyanka sa bre nka me de abada ebe ne hintabe bie ni ho a ewo krata bia mu obi obetwro bebi se ye hintabe na je so bebi sa osahene ansa sanse yen na ya church de efre na hintabe we su ye hintabe what is empani abube ne se odwan bufu a woka what is abe ne pen odwan woka wahu odwan kapa odwan ka pen eni asem bisa no the person dey fa utrim si se wan na wo abakwase ma kire se odwan atimi aka bibi pen den so mpanimfo bube na to wo se odwan bufu a oka nananu mabube baako da bia me se wo pa asem bi emu aye se ye akankasa mu a ye twi kasa fuwa bi ana se asem biara e kira adwen a nananu makuchire ni nyina to wodada se wuti nananu asem ase a bo se nananu mo twere nwoma na nwoma mo twere ye no wahu se de onyankopon asem o ka se na twrogu wakoma pono so no twrogu wakoma pono so no sa na nananu mo twere o mo nsem nyina egu anyansafo akoma pono so entimo obi nka se nananu mo antwere nwoma o mo twere nwoma no wo ho na o mo twere gu anyansafo akoma pono so enti na emebusem se anyansafo kasa ene wo mebuo watomase eti nananu mo asem bi o mo ka bia no hwehwa ya twere o makuruchire e de ato enti o mo si odwan bufu a woka eba nananu butu ho no a wo hye odwan kon befa so aka de ne se empani se kuruchua man se firi wuram e bebo fiefo amane se odwan aba ho abeche ne barrier nananum se asem na kuruchua man san de ba ne yentie na yetie asem no wi a yemfa nkwa adwendwin ma church be we mu dada na emo me de be we be kama sem na me de tum anim no ama agina mo hu se mpanimfo wo ebebi wo ho se kuruchua man se timinya kukoduro ebe fie be boni pe wo fie amane wo ho da ko be hwe na obi bo wo dan pan kuruchua man se nti yato afasu afa dan na beti abontempo no kan obo be no be kwa ko bi no kuruchua man se ne dina hoyi amane o se me ba mo nchen wa mana konwa wo fie obusa na amane na mane botia nyina ne se odwan efurufie abawure mu abeche ne bare na nanom se kuruchua man se be bosa amane a yentie ne tie wi yemfa nkwa adwentwin eti de di kan no kuruchua man se betimi abebo enipa wo fie amane se odwan abeche ne bare eti se na nanom ka se odwan bufu a woka ahai eye hintabe edenti na be mu odwan bufu a waka woda odwan so ya aboa bi a wo mmere ye koski kosia adwum bi Mary wo gwama bi da bi odi na chi ba biara wo be kono oka ne ho ko oka Mary di odwan no kra koski ye koski no bra ne yesu chi ne dwuma ya tie no class 4 I tell you me ye chi ewo class ba ko pe class 4 asa ma ye chi bi na odwan eyabo a otie nipa obre ne ho ase wohwe ensem a ye ka fa odwan ho a obi timi ka che odwan se ye timi ka che se wagimi se odwan na nso mpanyin se ne bufu a woka ye ntie ma be ne ye hintabe ne se enya ne se a ode be kaw na emom de enim ne se odwan ya abo a se ode ne ko ba bi a na de ahoma to ne komu a ana se mfa ahoma to ne kompo na wo hye na bebe se de ye ka se obi ahye ne dwan bebe na ebi ho a odwan ne timi di wachi kwa fuom otimi di wachi ko ba bia emposenti sa akwa de ahoma to ne komu a o so ne mu na o twe na obedi wachi boko na odo akọ aponche nti sa ene na ntwensu emfa ahoma to ne ko ntwe no odwan kwa na ti sa na se odwan
wo twi odwan na ne bufu pa na wagina watim na mpanin so odwan bufu a woka edi sa odwan bufu a woka na nya ne sin ode ka o na mo so odwan ne bufu a o twi na waka onko na ni mu da o sa hini nie wei ye fra na hintabe me dia me ba ma tutu be na go ma di ka abo amane se me nkyere kro no bo enkyere bureburu mu ase pia o